Ɔbɔ adeɛ wɔ mfa ne ɔmfa Ah. mfomsoɔ nkyɛ wae. Ah. Wae. W'anum nsɛm yɛ nsɛmmɔne. Mo nsɛm yɛ nsɛmmɔne. Enti wɔnkye wɔn. Nyankopɔn sɛ mo na ɛsɛ sɛ mo ɛsɛ sɛ yɛkye mo. Ɛwɔ mo hantan Na mu. mobɛyi mo nsɛm yi ano. Ate. Na mo wia ma sɛ ɔhyew na mo si yɛhye mo ankasa no yɛbɛhye bi kɛkɛkɛ toa so. Wɔse enti wɔnkye wɔn. Enti yɛkye mo a. Ɛwɔ mo hantan Ɛwɔ mu. mo hantan mu a. Ɛne wɔn sɛeɛ ne wɔn atorɔ mo die no mu. Atorɔ mo die no mu no. Si wɔn mo abufuo mu. Na ɛsɛ ka mo yɛhye mo yɛhye mo. Ɛsɛ wo a woka sɛ 2028 atemmu da bɛba, ewiase nyinaa bɛkɔ awie, ewiase bɛsɛe. Wo nua baako sɛ 2020 ɔdi w'anim kan. Wodi kyɛ sɛ wɔbɛ breaking records no. O breaking kora. Breaking record no koraa. Ɛsɛ wɔnyɛ adeɛ mu bɛduru. Hwɛ. Breaking 25 ya. 25 ya. Ɛna sɛ 25 na mbɛ mu a saa na. Wo nso deɛ no ɛmbɛm. Nso bɛyɛ. Ɛbɛm. Atorɔ afa mo yɔnko dodo. Okura mo mpɛnti. So fa yɔnko a yɛtwa wo ntorɔ koraa, yɛdane Bible abutu koraa na awɛ. Yeah. Ɔbɔde a wɔmfa ne sɛ nka Amen. wɔmi adwene. Amen. Mɛde sɛ mobɔ me din daa. Ɔbɔde a wɔmfa nteɛ. Amen. Enti akoa yi deɛ yi a ayɛ anim anim yɛɛ yi ɛnti yɛyi anim akyerɛ sɛ deɛ na ɛkɔ so yi. Eh? Ɛdeɛ na Ghanafoɔ yɛyɛ hwɛhɛn yi. Aw. Ɛ tuma sɛ wɔn na ɛmpɛ nokorɛ no dodoɔ no nyinaa bɛma saa atoro wei abɛfa mo dɛn yɔnkoɔ. Kra de baakɔ gu hɔ. Ne dɛ mesi wɔyɛ content creator simple. Ah. Content no create. Wo dɛ mesi ebedu hɔ no wobɛhu. Kɔm de bɛkɔ po. Menhyɛ nkɔm wobɛhu sɛ ɔde kɔpo wokɔdu hɔ na ɔsɛ ɔyɛ bebie hyɛma no ano na ne yɛbia no ɛnyɛ adeɛ a yɛde bɛyɛ yɛde fa mu a nsuyie bi ansi na menyimi sɛ mebobɔ hyɛma baako baako tɛn de kɔyi nam. Mo bɛ sin kɔ bua mi yɛn kɔ yi nam. Enti wo a pɛ sɛ wo ne meyɛ adwuma no bra ne yɛnkɔpo yɛkɔyi nam. Ɔbɔ adeɛ a wahu yɛ mmɔbɔ. Amen. Wo abobɔ adeɛ wei asi ada bɛ na Holland fɔ bɛba. Eh? Wo nso a wonka wompreakyi. Wonni message bi a. Wo nso a wonni message bi a wode twi obi sɛ ɛno ane sɛ bra. Bra sɛ ɔbɛkɔ a sɛne hello. Ɔbɔ adeɛ a wɔmfa ne sɛ nka ho. Amen. Wɔmi adwene no. Amen. Bible ka asɛm bi kyerɛ wa Psalm 101. Okay. Ah, Bible ne nkasa. Okay. Psalm 101 Aye. verse number Psalm 101 verse Verse number 6. 6. Kɔ. M'ani wɔ asase so anokwafoɔ so. Onyankopɔn sɛ n'ani wɔ asase yi so anokwafoɔ so. Sɛ wɔmmɛtena me ho. Sɛ saa nkurɔfoɔ no na Nyankopɔn sɛ ɔmommɔ ne din Yes. na ɔmmɛsom no. Deɛ ɔnam pɛyɛ kwan so. Obi a ɔnam pɛyɛ kwan so. Ɔno na ɔmmɛsom me. Ɔne Nyankopɔn sɛ ɔmmɛsom no. Deɛ ɔtwa nkontompo no deɛ. Ɔtwa nkontompo deɛ. Ɔntena me dan mu. Onyankopɔn sɛ n'asɔre mu koraa ohia wo.